moya Rabantia pa Ansaba kotosi ya brabuto yena ya Rosa Machas about 4 minutes. Odama wadi nyina odina ho kwa kutu auto so nsa akomi nyine odama wodru ha osre kwa ama no wa ba beche o de kala ni de unu o asaba fotosi abra moto yimoya Rabantia pa Asibu abi oda Bafo Padaroma Mesra Pauso na Yuratia me mato Kotokohene na Daroma Kamama Nimuno Yedi Ansakra Neve Boamene no Yabesre ye Yikwenya Chere Yia Yina so Yamame Eti Mense Breno Komihene Atiame Ewaha Akwemu Benkumine Anakwa Kuya Komia Akwemu Osuma na wahene nana akono bekai ni anne osi yewura oya koman adonte hemi onu osi yewura mame anem akwemu chidomhene soja suno ofia dipa yewura tia me madaro ma yewura ba no ka akwema na setikrom e won sanwom ka akwemu eti nana setikrom hemia e wa ha nana adonte mankrado na nana deputy ene ana man future abe ne nyina mo no oman hye ne so se ewura manhia fikasim ha no yesre ye de buafo akwa akoto akwantin fi mampa ma sebi kwatro man bojanka bo na nakwa afakoto ona sebi odi nyansa tena bepo nya na waso chichiro man ye ka ne saa afra kuma wusu abrem komba odi no kwa afakoto to Aba wadaro ma betie ma to koko hena tiame na atom payen ni biato oyoko abushe mu ne na nakotoko sako buafo a otene kokko so tumfo 3 to 2 aba bio na daro ma
so hu nia ne nia ɔde ne ho kwa fakoto a ɔkɔ so miɛnsa kɔmanwura sabi me nyinaa ne wura ne mu bɛ kan se enso tete na enso tai enso asante ina enso akwam do man kuma wutam ne dabro kase no sabi okum nipa aduosia eni obia anfa ne dabro kase anto ne so so yewura na be wati aben be di kan ka se nya tu asante pe na nya tu akwam common resident bi na se on ne na brem konfro ni nyina o be di fikasim ha wodi num betu num o ma ni nya ne sedem man dem bi pe due ni akotin san se sabi man ko bo ni mbo no we nya afa ewura ti amen akwatia ye dia bi bia no yen ranim de no ba ni nua ho na asem sei bitike se aso asantimenti na so bani titimu san se anka enen na anu na ye ewura daroma ko na msum no de aba nanso ne niamani asesa kom nyene ka kire ba ya o se okita ne nsam sna pentunsia ne bise fita ne kokwa ego dwen haban so asem bi nti ne mermansa wode ka de sisem ofi ha eyeye eni adanse pepe se akwamu ene asante wotiti uma eyeye omoman nyina de me pe bi ene akote Abeyo, Tulika Oyo, Oye.